Ɔdɔfoɔ meda ase. Mentuatua w'aso. Mese meda Asafo Ɛyɛ God Celebration Ministry ano. Wei ɛyɛ yɛse ebi sɛ ɛkye abayifoɔ ɛpam ahohommɔne a yɛn nyinaa nim. Apemfo nso wo a na yɛsisi wo so na yɛde ama no sɛnea n'awo no bɛyɛ bɔkɔɔ, sɛnea akwadaa no tirinwi bɛfu. Na a yɛn nyinaa nim ɔbrani atweata a ɛkita ɛte sɛ woyam ɛte sɛ nkuruma. Ɔdɔfoɔ, mentuatua w'aso. Yɛkyekyere boɔ a yɛbɛhu nti ɛna yɛayɛ dɛn yɛabɛdu kwan tenten wei. Mepɛ sɛ wote m'ase na wohu sɛ adeɛ biara a ɛba nhaban deɛ, nhaban no mfasoɔ wɔ mu, anuonyam wɔ mu. Nea meka ne sɛ wei ɛnyɛ apemfo nko na ɛyi su. Yɛmfa mpamo abayifoɔ nko ara, na mmom yɛde ɛyɛ aduro kɛseɛ. Obi a ananse agu, obi a ananse agu, anaa biribi ahono, obi a ananse agu anaa biribi pɔmpɔ abɔ anaa biribi ahono. Ɔdɔfoɔ, frɛ nɔma no ɛda aseɛ no. Wofrɛ a, adeɛ ka ho. Yɛntumi mfa nto dwa. Na mmom te aseɛ sɛ kwantia yɛ musuo. Woyɛ wagye sɛ yɛamfa ne nyinaa nto dwa nti woabɔ wo tirim akɔyɛ a, ɛmmoa wo. Nti wobɛka sɛ nea yɛkyerɛ no nokorɛ bi anim. Na mmom wonya aboterɛ na aboterɛ dom wo na wofrɛ na nea ɛyɛ ne dea no ɔkyerɛ wo sɛ kwan no ni a, wobɛnya ahotɔ na ɔno nso anya ahotɔ. Onyame de abibidu no adua nnipa bi mu na wasiesie nnipa bi a ɛyɛ wɔn dea. Te aseɛ na ma wɔn abibiduro a wɔwɔ ɔman mu no nsom wɔn bo. Israel Nyame a ɔkasa ma anuonyam ba no, mɛmma obi ntu mfuturo ngu w'anim, na mmom te ase sɛ Onyame pɛ ne yaresafo, Onyame pɛ ne kwanbiefo. Wo a nanse ayɛ wo no, fa fon na frɛ me na wobɛnya w'ayaresa. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo yie. Meda ase. Bye bye.